Nipa Odasanii nyakra. So Odasanii. Nipa Odasanii yo. So Odasanii. Nipa Odasanii nyakra. Mejini dio. Sano baya money. Minute cash was them. I feel that one thing. Prami brejina, my brego. Prami brejina, my brego. Yepese kumi na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa, de free vie ni ba. Bonti suni benyawa, de free vie ni ba. Krugantanga, me webusia, so mi akowai. No ye mi say, yonko bone say yo braba. Yonko bone say yo brabo. So Odasanii, Nipa Odasanii yo. So Odasanii, Nipa Odasanii nyakra. Tuzo kruwa obezono, ano ane debe mawo. Yesu nipa trembi nipa ye, ono ane ya obeo. Ye nipa ye, no nipa nye. Ye nipa ye, onya woweku. Ye nipa ye, no nipa nyo. Ye nipa ye, onya wabaseo. Nipa Odasanii yo, onyo, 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 onyo. Nipa Odasanii nyakra. Intine meton so me ho. Abo be ka wa never wa ko nya bo. Ya ma bo se ni no. Odo me ma bo tin so ni. Sorry, I'm there, Bibi Aba. What? Me nya wa me yo. Wada me wo. Ane pe you know. Odasanii. Oni ba Odasanii yo. Ubani ni pada, ufinya sa munu isi nyani ubi wada. Ase de osia da no menya no sei. Mini nana no mudi edi nkomo da isu no obi nyane me. Ja na nam sem no. He. Me di asem nam. Kwata. Twetwe. Etu krodua wetimi. Da ben na wo. Wo bedi wo nkomo. Na se nkomo me di me nkomo na me di. Wonu se nkomo wo ho de. Asa wo nkomo wo ho. Di wo nkomo wata. Wo so di nkomo ne nkomo wo ho. Nkomo wo ho. Hwe de o kire. Wonu masema me di nam a. Ka wo be wo sum na watie me. Asem na wo de nam no. Me twetwe me meti hei. Me nya no pomasi bere ma. Ebe ya kwa ahemfie. Kwode kobo di kuro ne mpanyimfo amane. Na asem kura wo de nam no, omumua wo. Na me nya asem pomasi bere. Adai, me minim sa ahemfie ho. Ho no omudi asem. Me so ma ahemfie ni ha. Ara metena na me kama asem. wo ahemfie ni ha. Ane. Hwe. Asem wa kotwi e ba abreman nyina. Isusu ho, ebobo ho, ne tesem wa ha. Ede na wo de nam. Kwata. Se wan powerful. Hwe ewu bra ene ba si bra wo tena komo ya aboi. Na o ware o po ba ne aware na wanyi obia se wan powerful. Na peso ware no. Ewiase no. Obia ne neti. De obi ye no enhwe ne nsua. De obia ne busua wo firim. Na chese o ware no. Eho na memedwene ho amente ase. Eno na mementi ase no. Etu befo obia se wan powerful. Twetwe me. Me de me gidi se. Boy, am powerful de ware afa baby o. se am powerful for o ware mfa ba bia. Hwe maba wo kuro dua yi mu. Ese wanya bia se ase yi. Se wan powerful why se sebi manu susum na so. Kontom e de ahugye. Ye, se hata. Twetwe me. Ade onkasa ne ho bi mana. Se bi se de ho ne yeka. Asem ni kwenye nto sebi. So, me se wa kra sebi. So di ko chichire sa wa de mame a. Menye. Edu sa. Saka se. Ene se wa. Won wo dua ne kra mini. Se wan powerful. Ene ware kofa. Wafa eduro no aye no. Wo de na fa baabi. Me be ka asem na kire no. So ka chem sem fan kwa hemfie de. Na me se ka won nananom ko susu ho. Me de koya anka obete. If you ne ko me nka asem nkire obiem da. Na obeti kwanya obefa so obeti nsem. Otwetwe me. Kwata na we se we ebufu ni mu. Ebufu nim. Ene me bu afu pa. Na wo de ya wo ka kire me. Me sheda. Na me pe wonu mo asem atie. Me fa to pampan so. Na macha ma obia nsaka ne de. Kwata. Me dia me ka kire wo. Ese me nka hwe. Hwe. Wonu se ma wo kan ye. Wonu se ma wo kan ye no. Se o ware o de fa abrewa kro anke fa so wo so. Eno kro ne hia me no. O de fa abrewa kro anke fa so wo so. Me obia na nipa obi di ka gine de ya adasa. Hwan? Adasa.
Se mama, na me ka kire adasa. hwe wo beti Adasa. wo beti Mewu. eni obenya wu na me wi a na me sia mo asa ka ne de Ise no. hwe Kwata. Misiri. Adasa ni. Misiri wo. Se obeto no krom nyina, ya da se fi. ni fremu nne me ni fremu china ade che ka ho me wi de twato kra no asa na bia kwa ma so no kun ma bwana na Me brother and toga, oh don't tell anyone me. Papa me say me a tanta diebi, oh go when it was you nipem. Oh mama come ma, yanko lai be die me ko Canada ne toga. Who busa me sade? Ah? Papa. Eti won nam no, eti won nye ho sent me yire me bati fi omu ni di ye. Auntie, who's what to me at Nasia? Frano Pemu Bessi Samley. Only have a frame on the Aduane be na wa pesi fi ha se ani. Enti fi ni fie ha. Bibi wo fi ha, kama ka cho se ani di ye. Aware ho say a gu. You say a wagu. I say do a wuye. Aware so kwani mabusua na se menka na se me nua metumi akọ no ho. Akosere aduane anase sika. Enti wo pese wo ka kire me se. Se nye oware a ye ni di. Na woni abusua ansa na wo ba aware. Me bi so asem na woni abusua ansa na wo ba aware ade. Sa. Ananka komudi wi. Wututomo a efiri ha ko woni wi. Eye kwansin san. Nya na aso wakọ ho se ma me komudi me ne wona na no. Aye dan a bibi be wo ho a mo benya adi. Dapa. Ne tibe ko ye na mama nka mo babu ada. Mama mu so asem. Bisa Ure fi se. Na nanu maka to ho se. Be ma wo besam wanim fifire. Ama oban so anya wo mu ya na ure fi. Na se be ma unni nyina so obi a wo sam hu fifire a na wo ye de wo kọ bokro no na abre oba akro na na. Wo ko bokro no. Ai ka kira me say kro no na me nko bodi a. Eti wontimi mfa wo nsa nya adwuma. Emma wo yire no bansan enidi. Dufe enka wo tofu afuo mu obi afuo mu hwe nifa wo hwe bonkum bodi ani wa twa. Bodi wo twa di a. Unwia yo. Anoche. Anoche. Eti say. What did you know? Na le wie. kom tu na fa me ne aduane bi adia Akomodo. Enua na manu demu aduane asem ni fe no pa bepem za me ye ni di yo. Woni hwan na ka aduane. Efia no pa bepem za me na me ne na e ka no. Dia wo anim guase sem. Anim guase asema me ka me boa. Ade na asamba na me ka no kra wo anim guase. Eye nim guase ma wa me ye ne ye. Ai wase kom de no ntino. Anoche unim kom ma me wona ko pe bibi di na ha de. Na bema susu kom sa. Eh? kom tu me na mo mi yam no mo ke kam yam Emwa wo yam. Ene e ko badwe na we ko badwe na we. O ko akọ wose ko. Ade obi na suma o ma me no papa se wo mu bo mu hu nua ne ntwe o masua na. Fra ko wonte. Wo de wa betia ye nti untumi nko adopa. Untumi nko adopa. Wonfisu so ade ani sa aduane kom. Ko badwe na we na me. Ade ya wonfisu so. Kwadwofo. Ei na busua ba kra, mo busua ya dey. Uzo onwe. Me wani wo na ne de hin. Aya na wo ye me wawo. Chama me musa wasa me busu wasem. Eti wo gidi pa se wo ni oware mu fre na ne eja ba ko. Dabi na yemfre ja ne na ba ko na yefidi ayi. Wo gina hoyi. Obi hu eye ne se wo hu abrantie. Na me den. Wo ye sumi na so. Wo gina hoyi. Oware nimnya sa chew bebe. Wo nimnya sa ba ko ba ko se. Wo nimnya sa. Ti akom na ama wo kan semu no. Me ekom. Na nya kom anka wo kan semu we. Chesa wo ni ani wo so bonsa ho. Chesa krom ha de. Wo hu ani wo papa. Ni monyamfo te sami. Wo ma warwa nu me ho. Me chimi din wo krom ase wa kra be fa no. Wa so menyi mi. Wa be fa no. Me sese wa eni di be kwa kota ma me di apagya wo krom a. Ekwa bia me fa so me didi bia me medidi. Se wo koye se wa de ani bi. Me se me chen no. Me chen wo krom a. Mi ro asetina na na me se kane no. Niam asesa. Se meduane kora wo pa na wodi. Se me ye bibia be me na nya wo fe. Me da me na.
aduane kora to menu ma nye mede sma yo bibia firi wakom mfache me wate ni anye te se ne ye te kane no oh ya efi ahwan ni giche wo efi ewramu waduane a wo ye midi pa mo ni nye enti wani nyina se ne onum asema me ka se nya aduane ni aduane eje wa ba ye miwra wo dem okora me nwra ho me ho so a wo ma miwra aduane aduane ntime na o miwra anyesa miwra hey pedovo ta choma tum pani awe ya me yele fe Intia we are me pa me ni. Na no. Any day. Me pa de ti me ni say na. Emema Yazuma Enema Banzo Yazuma Very wood, Edina Kumam, Mammy, tia not number. Sister, ni dear, come dear, cranting, mammy, to me. Tia noche. And I bow fee. Ababoman is a windy. Mammy or mammy fear me bomber manabia. Many me crude to one and nims and dad there, commodino. Or buy us your cranny, a bit cry adding. Emma me crone me ham so mammy. What and yama way and your foe. Mammy shall be yo. Me bet na has a one catch him sacra no better than half a day. Luffy. Me anam kai me boa. The chua, me anam cast a meranoche. So me same boa. Sessay. Auntie anoche. Eti maba fie wa be catch us in the yam comedano. We near the anini. One any more chromo as a crown a comodino. No minimum fan obey. Hey, mammy, me Madrian Hakra menyan, men famanoche. Men famanoche. Na mammy, it won't quo yesterday, Giannia would want to be my granny bindi. Me more. Tiensome, why? Mammy, near my way and yo. Mammy shall be yo. Why wouldn't you abandon a way any say? Masumanima. Masumanima son quabrunu and the entire shoe. Men sumanima. Son quabodria, no, entire show free curemu. Men suman, anoche. Catch it on, let's say we're fool. Uncle Quado, no needy. Uncle Dobby, no, some funny dibby. Never number her noche. I mean, yes, I'll son, I come and yes, sir. Would you do or more? Nasa, and yes, would you do? Did you be a we do about the baby bassa. And show the side your frono when you are seeing cry. Mommy no sir, and come over was a member and some member my dream, me brun some member my dream, me brun some member my dream. Eh, me brun some member my dream, me brun some member my dream. Abra. Oh, yeah. Oh, into so neighbor. Oh, friend, say. I know what you read 1 man found me. 2 5 years, me jump down. When we use neighbor, you could fear neighbor to us. Why? What you say, come Joe, David, a young goofy, isn't soon better, and you cry. A channel to us. Where are they? We did also, son, I was so hard, papa. And I say, come. Abroa, Mamma, me damn you to me now. Simbia be simitim pa, me juma. I mean, Hakaka. Assembly, I'm say, you was someone. Anything. Wally. Yo, Wally. Wally. It's a wallet, the sad, a wallet, Sewa. So what we are what you come where you pianim say, wow, be a bunny, say, way. Maybe I didn't miss him. Me dream one, ma, maintenance it. Now say, we over 1 day. Say, what was upon who pound cream? Say, what? Not more what I got to live you. Me dream one and say, be or dog. Be or dog. So what will be she feel? Your mom pie. Ebi and Anamare, Becana Commando jump as a bumpire. Oh, your mom pie. David, Chimui, Casa bumpire. You, Matty, me bumpire.
Why? Said the say wa. Na no mon ka no ho. No nya ho to nya ho dasie. E maniku. Me sumo wale pao. Tell say ho. Say what do you know by wale no? Ankasa no ma. Ankasa ni pasesa. Ebia na no mere e besesa no. Enti wo ka unu abe ma bi ne wale ka o ebe o de. So ya sempa o. Enti am say mo na nam mpae no. Ebia na no mere e beboa no. Nganoma. Uni mo china se mu. Ma dwi emena. Odi yanko e konya na di nkomo. So no wo na me suma me de ke ka me ko de me da akra me de no ma de bridge ba me fa so ni ti yanko Oh mi nwa ipani boy ade ot mado Akwaba. Yeah. Akunya ble, never from Sunny baby. We didn't go tram the mamma. Baby. Oh, so let me choose I did it. I never. Fakunya bla. Blah. What would a former company say now? Be people for house. In child, dear mamma. Can it team? You chop it in our on top. We dare some in himself back. I say now, Robert told you on the swat. You trap. The baby so been over mammy. Did not say. Can't you? We numb. Before they made me pull, and I was open. On Trump, one day, the so see you. Come on. Hey, I don't now I need oh, really? Pacho, how are you? When you appear, dear, and I'm making a hey, now you're here, the animal say, we are Hannah. This is what you are. No, you are quite a dinner. Oh, Uncle Craig, now, what I'm the editor. nobody. Yo, Let me go. Yo, Mr. Message to be what to but as a man, I come here to me. And you're back, so you know, come to us some low. And then I would you know what you? and then I better didn't say. If you my dream about my dream bar bury, you know. And if you ask my bear, Sempa, that's not now these say one or worry. So, near Cotobon Quayo. What near Cotobon Quayo? Ebo papa no na make catch you. Meka ye wos want me as nya hwia mfa ho. Na se se adwenjia wo dwen. Ekom die beto no. Wonua ba no waheda. Na akofa se wa betena fie. Se ne be ya wontimi nsi ho. E mepa aduane ni. Eti koma be yo no. Dabi se wo bisa ma asema. Eyese me yi ano ana se nsese me yi ano. Wo yi ma no a ne wose me catch no maka catch no na me catch no. Ana wo bisa ma asem na me yi ano a odi me kotobonku ni ade na ema me. Na meboa. Ana na me ka no kwa wo beso betie no. Ekoma ebedo no. We kwa de wo hu hwe. Ekom no edimi awo. Ebi bede wo papa. Ora, mimi wo kokofo. Wo sere. Ni wo kokofo me de me ba. Wo kokofo. Ai. Hey.
Yes, Pani Panchen and Refi, Odasanii. Odasanii. Woo, cocoa. Me wo koko. There be na wine tin a cocoa for na yodi. Now so wine tin ya de mame. There be na nyamia, mimi nu wo ni mo he. She. A hin wo ni mo. Saka me ko bo wudi a. Ko ware bo masompa mu fifio. Se me bo wudi. Ah, fana yo. Dan wano sesa wano kura kasa ye wo cocoa fu a ye di. Me wo koko fu me ne me ba. Hey. She. Do you udi agro? Mimi di also udi agro. Wo be any brefo? Mimi be any brefo. Wo be any brefo? Any brefo. Wo ba ware we aso di cocoa fu ba. Any ama me bi me ba ya so fa so menya no. Udi agro. Wo so udi agro. Wani brade. Wani brade. Ana de etina no wajeja ho na wajeja ho ma se wa betena fie ho no. Do you ni eba. Dabio, do you me kanananum tankese ka me twaja to afuo we. Wo cocoa fu. Ka me twaja to sa cocoa fu ni. Ha, da pa. Wọ́n sẹ́ ẹ̀nẹ́ nànán mọ́ yóò tó. Wọ́n sẹ́ ẹ̀nẹ́ nànán mọ́ yóò tó. Náà sì yẹ fún náà di kan ṣí ẹ̀ wọ́n náà ṣe ẹ̀nẹ́ mẹ́bọ́ a. Asema wo kan eja mabufu ameka sasa. Ṣí ẹ̀ dàpọ̀ àmà mi ká sẹ́m tí o ní tí èsì sí à. Sàwọ́sọ yọ ọba pàtì sàmì. A wò ṣí ẹ̀ nọ fọ́ ti sàmì à. Sí ẹ̀ fún ni na kábọ̀ sọ sàmì sí ibi di àkà. Do you wo be me mabusu me mabusu ade aboso. Eh Dabi. Sha. Do you Mami aduma. Mia kwata. Mami aduma. Kwata wusu. Misi asembia ade a mede mani ekohu no. Ukuto na obetimi adwena no. Sima me ka kire wa. Asemme fo ase. Mami aduma. Hey! Me ko nya be ma champo fi ho. Na me ko ade a mede mani ko hu ye no. Wone na yire moko. Wone na yire moko. Me ko hu ni ba yaw. Enim ni maame ejewa. He! Ade o mo je no. Me ko na mo didi. Ne gene na mo di no. E ko mfo so mo didi no. Na nye. Ti me gira wo di hwe mo sa. He! Yaw no. E peja ne nsa. No dia bo ni maame ne pokua so. Na ne maame no so peja ne nsa. No dia bo ya be ma so. He! Kwata. Tete. Enya sam kutu o. Eno tira mtimirika, wa na maba no. Ah! Na nye na, kam nam se yaw no. Ono do di sa. He! Kroketo di do se mane yefese. Hwe, mi tira odi hwe wo mo. Ah! Nam se omo hu mi ana. Omo hu mi o. Fo so na no mudi. Mi tira na mkonto. O ma friend mi po. Omo hwe mi din, omo yesa de ni wi no msaka se. U tira ho sa ye dey. Kwata. Na yesa aye won nda ho banti bi de mi ti di se. Yaw no, ono ni maame no. Omo bibi ye. Kwata. Asama wo ke. Se wonim say yaw. Ne maame bi. Eni eje. Minimpa. Mani tua. Kwata. Asama wo ke na nanim animo. Eye wanim sem. Ah, minimpa. Sentra mbeka kire wo no. Na hwe fufu na mudi no. Omudi fufu no mkaka sa hodo. Hwe. Mnu se yaw, ni do ba okaka sa hodo sa. He, kasa o kanso se ejimi di se na nanu nko na ti ase. Me menti ase. Wo kura se wo nti ase. Beda na ti ase. Ejimi de me ko. Asam na makaka kire wo. Wo tu wona mo wa. Ani ejentina ha anya mia o. Kwata. Kwata. Asem ya ka kire. Manen ka me no mi wan. Mama nka yemi no kwanta. Na ya beka yemi no teka mbeka kire o. Samedi. Me de uri tsa samedi ko tutu. Ti no ba ba mani. Swati. Ele samedi. Ti etre. Afi na okasa. Kana ende na udi agro. Afi na wakasa mo bo asam ne so. Enti me ka kire obi a. Nka me ka kire obi a. De na na no. Akwa no ma me dido sei. Odasanii, oniba odasanii nyo, odasanii, asono, odasanii, oniba odasanii nyo, odasanii.
mininoa. Mininekas was them. I did a china, I one thing. Hey, yes, I know the party. Univanyo. Once Unipa won't jawaz as is that. Rame Regina. Sana you brego. I was young, don't you know? And I want to son. Yeah, but see, I come yo. Near Jimmy Japani. I see, I say me.